Immigration Service and Krabata war from Montamu na war bokoko Motor Riders Association a war Ketu South. Men see more from Montamu, one munyai nini subambia. War done with dear was nipa biachi and wadi nipa and man and crofo a one crofo mine so a year human trafficking nubi and one more year womunyai and Tessa said the brown seer nessa the energumano and one bedi swan sasso moi. Adom Kasee et waso. Justice Kojono Messi, Assistant Superintendent of Immigration, our plow, na bra wani amani boni odisheba wusu job, etwetwe nkomono en wachire mu se. Efi afia hyase ebesi busumi yimu no, wonom achire enipa no mu a, nanka wato enkodaa ekoton wonom enwo nkwasom mu ewa plow. Wafa asa akwanya no so etu wonom a wotwi moto nyina afo se, eya wone immigration fo no eni nsawoso wa abra. Wajina wonom opese wo hwehwe wo ho afi wasan de ato wonom animu se ema wonfa amanfrafo emfa akwan ahodo a wonyi ntumu so emewura wo manyi mu ye kwache nyina ne se wo ye wiase ba bi edo no boni bi ko so aye friend human trafficking any child trafficking ye tie ne se enkofo bi bomode na mrade kwan so to ye mabaiwa ene ye mrantie no mrade ese adwuma papa bi oba a ye de wono ekwa akoye na won adwi mu no enye sa adwuma no ye wode won efri aman ahodo so plus ahodo no e de won ba ye man mu to so aman ahodo so na adwuma omudi won muta akoye ese wode won ekobo be sibra afebi so wo a bi wo a oyare ohia ene brebo bonyono a esenipe mu a ebetumi e de esi nipa foforo so sa ankrofo nyina ye de won ko ekoyi won akwa e de ma esikafo bi a wo yare da mpa so a ohia sa niama no na wode anya nkwa enti sa mai we ni mrante kwa ya. District Police Commander Ewa Plawo Superintendent George Kwache so abom onoma otwi moto nyina kokose omomode ase wo bedi akwan emra ene enhyehye nyina so emra ne se wan hye helmet moto a enye okwan papa so ase se wunya license pe ne riders license ansa na wotimi atra moto no so atwi nti emra ne na kasa se ye enforce ye maintain law and order nti se emra no wadi so ni ya tuvu ya tete na so nti a ye be paw anase be so mu emra no ni ba ko bi court nia otemafo no ana judge ni beka no eno na ye betie nti ye de ya futu ni se enye mra anase ense se ye hye ye tra moto so a ye nhye helmet a na sire mi nua no ma mo twi moto ni se mo modin na nya helmet no esa so obenya